Mani jingum, kumo, kumo. Ejianaso, ejianaso, kumo, kumo. Ejianaso, ejianaso, kumo, kumo. Sayabana, ejianaso, ejianaso, kumo, kumo. Ejianaso, firebone, Rastaman, Matthias Krom, kumo, kumo. Brabɛhwɛ, mahwehwɛ ato so. Kumo, kumo, mabɔ aseɛ, mɛtwa to so. Kumo, kumo, metɔ adeɛ a ɛyɛ ato me so. Kejagum, mani jingum, kumo, kumo. Ejianaso, ejianaso, kumo, kumo. Ejianaso, ejianaso, kumo, kumo. Sayabana, ejianaso, ejianaso, kumo, kumo. Ejianaso, ejianaso, kumo, kumo. Ejianaso, ejianaso, kumo, kumo. Sayabana. Egya no sɔ, egya no sɔ, egya no sɔ sɛ yɛbaa na egya no sɔ awiei. Yɛbɛma yɛtiefoɔ nyinaa ha ma obi biako aba. Ɛnɛ ɛyɛ dwɔde berɛ so na wowura mu wɔ New Adubiase a, yes, New Adubiase yɛn nkɔnko a ɔma repɔto Accra so folk ɛde ama Ghana Football Association, na yɛbɛdi mu nkɔmmɔ pii ɛwɔ dwumadie yi so. Na transfer no mu nso ayɛ dɛ paa o. Onim sɛ Kwame Ɔpaleado ɛyɛ kasamafo ɛde ma Accra so folk ɔpanyin no nakasa, na Alhaji Akambi nso adi nkɔmmɔ pii a yɛaboa no a yɛde ɛba. Yɛbɛwurawura mu ɛwɔ other clubs na so yɛ latest bɛyi ɛna ɛfiri mu nso ɛba. Transfer no de, obiara ani abere wɔ kurom ha. Players dodoɔ na movement no sɛe ɛna ɛrekɔ so so far. Wei ɛne afoforɔ bi ɛka ho, ɛna wie me ne mabadwafo yɛtena ase a yɛde ba abɛsom wɔ plof. Ɛbɛwura mu ɛwɔ amanfoɔ kuro so. Champion man Bugatti ɛyɛ mpaapa mu hene, ɔtena ase sei a na baabi atɛm din ɔbɛte aberanteɛ ne nka. Wie Sports MP ɛnso ba bɛka tim no ho. Awie mi diane ɔben Robert Losky. Wokɔ Facebook a, yɛn dwumadie no nyinaa ɛde dɛm live. Wode ansa wobɛsearch My Liberty FM on Facebook, My Liberty FM on YouTube, My Liberty FM on TikTok. Adb Adaroma ɔna watabli a wɔde akɔpie mu wɔ yɛn social media ɛyɛ page no so, na biribiaa ɛnso ɛrekɔ so. Sɛ wohwɛ wo berɛ no a, no mmienu aba apɛ mu ɛwɔ kasafidie so. Yɛbɛkɔ amanɔne na yɛakɔfa update a ɛfiri hɔ ɛba ɛde aberɛ. Wei no ɛyɛ Monday edition. Hyehyɛhyɛhyɛhyɛhyɛ plɔf plɔf. Aloski. Good afternoon, sir. Good afternoon. Na biribi abɔkɔdeɛ yi? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nyame adom. Okay, yɛda ɔbɔ ɔde ase. Yes, na menhyɛ da any good mood saa. Me ho yɛ so me good mood. Oh, ade dɛn na asie? Mante asɛmpa. Biribi kɔ so. Yeah, biribi kɔ so. Na ɛnora ɛnora me friend bi ɛba da kɔyɛ ayeforɔ, kɔyɛ wedding. Na Tamale ɛna ɔwɔ. Na after sɛ ɔmo yɛ wedding no wie na ɔmo kɔ fie no, ɔmo kɔnya ka nkwanhyia. Na amono mu hɔ a, ɔbaa no fam to anam wɔn nsa do. Ahomakye a, bɛrima no nso afirim. Oh, Nyankopɔn fa ɔmo kra nsie yie. Ɛyɛ sad news sɛnea wɔka no pɛpɛɛpɛ, ba yɛbɛsrɛ Otwedeɛ mpo Nyankopɔn sɛ ɔmfa ɔmo kra nsie yie na biribiara nyɛ kamakama. Oh. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Ɛyɛ nsɛm pii. Bugari ɔbɛhwɛ mfonyin ni wɔ ha sei a na ɔne kaa ne kɔhyia. Yes, kaa ne kɔhyia. Ɛyɛ too bad. Yes, awerɛho. Ɛyɛ too bad, ɛyɛ too bad, ɛyɛ too bad. Nyame ɔnka wɔn ho. Nyame ɔnka wɔn ho na biribiara nyɛ kamakama. Kofi. Adwumawura. Good afternoon, sir. Afternoon, chairman. Mi na ho yɛ. Ɔkɛse na dɔm ahoɔden wɔ paa, ahoɔden, ahoɔden paa. Okay, yɛde ɔkɛse na se ɛnɛ ɛyɛ Monday. sure. Edu Monday sɛ deɛ na baabi ayɛ hyehyɛhyɛhyɛhyɛhyɛhyɛ yɛdeɛ na obiara tie. Wɔne tua sɛ Liberty deɛ. Agodie mu nsɛm deɛ, wopɛ baabi atie a, agye Liberty kasɛmdeɛ so. No mmienu bɔɔ a, yɛbɛma wo commercials ne kakra na afei yɛayɛ wo introduction no na yɛwuram. Ɛwɔ amanfoɔ kuro so. Owie a, ne mpaapaa mu no toa so. Toa so, ah. Hyehyɛhyɛhyɛ local news nso toa so de ma wɔ akɔpem sɛ nɔnan nso ɛbɛbɔ. Nti obiara wɔ ne deɛ o. Oh yeah, obiara wɔ ne kyɛfa. Wɔ amana ne a wɔde ɛbɛka Oh yeah. nso ansa bɛka. Yes. Nti sema dɔhwere bɛ mmienu deɛ m sɛ yɛwɔ adwuma yɛ ɛde bɛdi nkɔmmɔ paa. Nkɔmmɔ wɔ hɔ. Nti wode kɔba yɛbɛdi Ma nkɔmmɔ. mate. Bɛdi nkɔmmɔ paa. Okay. Nti yɛ adɔfo a mohwɛ yɛn Facebook nso na big shout out nkɔmɔ ho sɛ dodoɔ Ɔma na bɛgu so ɔn. Oh yes, dodoɔ na gyina so a mo monitor show yɛ wie yi. Mo nti mmra, mo yɛ mmra. Yɛ ba na yɛde ama no ne nsɛm na brɛ mu sisi a mebatɔ fa comment ne to ase hyɛ na afoforɔ nso ɛnya bi nhwɛ na biribiara ɛnyɛ kama kama plɔf plɔf. Lɔski. Wo na wiase nyinaa ɛtie wɔ awie yi. Yɛnkɔ yi. Alright, eti yɛnkɔ na yɛmfa latest and update no nso ɛmfa ma yɛnya trase deɛ na kyɛ sɛ ɛyɛ four wise men no, ɛna yɛnya trase a yɛde peepaepa gyina na so kumo yɛte pa na nneɛma nso atumi kama. Eti ɛnyɛ nsa kora, ɛyɛ Mali Party FM on Facebook, Mali Party FM on Facebook. Mepaato pii ɛnɛ baabi a obia no wɔn nso pɛtumi akɔ akɔbɔ ne akɔhoma na hwɛ no, wode wo comment aba na wahyɛ na kyɛ sɛ ɛnneɛma nso atumi kama na program. Mepaato pii ayɛ subscribe page na wate na sɛdeɛ ɛbɛyɛ day in day out no, sɛ ɛnya bɛkyɛn sɛ kokoro a, ɛno nso wo nso pɛtumi anya alert no na sɛ notification nso pɛtumi aba sɛ ɛyɛ PM Power Sports no yɛnya transe na wo nso watumi afollow na pepe nso atumi akama. Ɛtumi ka nkurɔfoɔ akɔ so na yɛkɔfa latest and update a ɛma wɔn ne yɛtumi ate wɔn nkɔmmɔ na nneɛma nso atumi akama. Maame nhyɛ aseɛ ɛmfa mfi ɛyɛ La Liga. Ɛti before to so ɛ na yɛnkɔ anim saa na 2025 a ɛyɛ 2026 no, everything is set. Ɛnɛ biribiara nso atumi nkato ɛne tu kyɛ sɛ ɛyɛ team sɛ maako maako, ɛyɛ kyɛ sɛ adwene no ɛyɛ 20 teams a ɛne ɔmo nso pɛtumi abɔ ɛyɛ La Liga no bɛrima. Ɛne wo bɛkaeɛ a ɛyɛ three teams ɛkɔ relegation na ɛno yɛfɛ Segunda B, na sɛ saa da Segunda B no, ɛno ɛyɛ division 2 anaasɛ division 1 ɛwɔ man a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Spain. Na ɛne three teams nso qualify, na ɛne teams a ɔma qualify apa ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ La Liga 2025 a ɛyɛ 2026 no, yɛbɛnya ɛyɛ ɔmo qualify biem. Yɛbɛnya team a yɛfɛ Real Oviedo, ɔmo nso qualify, ɛna Levante nso tumi qualify. Na ɛna sei ɛna sɛteɛ ɛyɛ stadium a Nyame yɛ adom a ɛyɛ next season ɛbɛtumi ahɔ so ɛyɛ games a ɛno nso ɛbɛtumi yɛ totwa. Na ɛne MC Barca ɛyɛ Spotify ɛyɛ Camp Nou ɛna ɛbɛwɔ so ɛyɛ team a yɛfɛ MC Barca ɛyɛ pop kɔrɔ Real Madrid team no ɛyɛ Santiago Bernabeu as usual wɔ bianom dada. Na team a yɛfɛ Atletico de Madrid ɛyɛ team a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Metropolitano, ɛno nso ɛyɛ team a yɛfɛ Atletico Madrid. Ɔmo nso ɔmo stadium ɛnsoro no yɛbɛnyɛ Real Betis no ɛyɛ kyɛ sɛ La Cartuja, ɛno nso ɛpɛ wɔ so team a yɛfɛ Real Betis ɔmo stadium. Na ɛne team a yɛfɛ Atletico de pɛɛpɛ o ɛyɛ San Mames a ɔmo nso ɔmo deɛ no Valencia ɛyɛ sɛ Mestalla, ɛno nso ɔmo deɛ no yɛbɛnya team a yɛfɛ Sevilla, ɛno nso Ramos Sanchez Pizjuan, ɛno nso yɛ team a yɛfɛ Sevilla. Na Espanyol ɔmo deɛ no ɛyɛ RCD Stadium ɛne ɛbɛn wɔ so team a yɛfɛ Espanyol. Nyame yɛ team a 2025 a ɛyɛ 2026 no ɛyɛ kyɛ sɛ La Liga. Na Real Sociedad ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Anoeta, ɛno nso ɔmo sɛ din no ɛyɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Martinez ɛyɛ Valero, Martinez Valero, ɔmo nso ɔmo sɛ din no din no. Na Real Oviedo ɔmo na nsia ɔmo nso ba ɛyɛ Carlos ɛyɛ Tartiere, Carlos Tartiere, wɔn nso ɔmo sɛ din no sɛ din no. Na ɛne team a yɛfɛ Levante, ɔmo nso deɛ no nso ɛyɛ Ciutat de Valencia, wɔn nso ɔmo deɛ ɔmo din no. Na ɛyɛ panyin team a yɛfɛ Celta Vigo, wɔn nso deɛ no ɛyɛ Balaidos, wɔn nso deɛ Osasuna El Al Sada. Yɛ panyin Real Mallorca ɛyɛ Mallorca San Mois, wɔn nso deɛ no. Na Villarreal ɛyɛ team a wɔn nso ɛwɔ La Liga, wɔn nso wɔn sɛde no yɛfɛ La Ceramica, wɔn nso deɛ. Team a yɛfɛ Deportivo Alaves no. Wɔn nso last season na wɔn nso wɔ Premier League sɛ wɔn wɔ La Liga no, wɔn nso stadium no ɛyɛ Mendizorroza. Wɔn nso wɔ hɔnom a ɛnya sɛkɛtɔ Getafe nso ɛyɛ Coliseum a yɛbɛnya team a yɛfɛ Real Vallecano nso ɛyɛ Valencias, yɛbɛnya team a yɛfɛ Girona, wɔn nso Montevideo. Eti wei ɛyɛ 20 teams a ɛyɛ 2025 a ɛyɛ 2026 no ɛyɛ La Liga na sɛ dwom a nso nso ntɛm a ɛwɔ ntwemɔ so a ɛnyɛ sɛkɛtɔ kwan bɛma atena yɛ den. Enti yɛawie yɛnto sɛ na yɛmfa deɛ ka nso ma o na pepe nso ɛtumi pɛ ɛwɔ ntwemɔ so a ɛnyɛ nsa nketekra. Enti yɛnyɛ nto se deɛ yɛnkɔ ne sɛ yɛmfa latest no and update ɛmfa ma o. Maame nkɔ tim a yɛfɛ Napoli na Napoli ateɛ sɛ tim a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Manchester United na Antonio Conte wɔsi yɛmfa nto dwa sɛ ɛna apa Antonio Conte se ɛyɛ Manchester United ɛna ɔmo ho kwan a ɛwɔ sɛ ɔmo fa so nso pɛ apɛnkyɛ a yɛfɛ Rasmus Højlund na ɛne ɔmo deɛ bɛma ɔmo bɛtɛ nso yie paa. Eti ɔmo ne apɛnkyɛ ne ten kama sɛ ɛnɛ sɛ akonya nso petra paa ɛyɛ nyame yɛ atɔ ne season apɛnkyɛ fɛ Rasmus Højlund ɛmɛsia kan mfom team a yɛfɛ Napoli na pepe nso tumi kama. Antonio Conte ɛyɛ coach ɛtɛmɔ team a yɛfɛ Napoli ɛna ɔgye saa asɛm yɛ tutwa yɛ amete wɔ asɛm ɛnso tɛm a ɛwɔ ntwemɔden so a ɛnyɛ nsa nketekra na ɛnɛ maame nkɔ ɛnura game a ɛtɔtwa Real Madrid wɔn ne ɛyɛ Mexican center yɛfɛ Pachuca na ɛnoa na ɛnya nsa ketewa Real Madrid ɛhyɛ ɛka pɔlepɔle mmiɛnsa ɛma Pachuca ɛnso tɛmɛtɛmɛ baako na ɛnura pɛnti a yɛfɛ ne ɛyɛ kyɛsɛ Antonio Rudiger eti bɛma bɛma du deɛ wɔn twɛ abɛyi na ntibuga mepaakyɛw kɔboɔ na ma ne mfa wei nto soma me na kyɛsɛ yɛn kɔ nti Antonio Rudiger na Rudiger kyɛsɛ ntokwa a na ɛnyɛ sɛ nketewa ntokwa yɛ Rudiger ɛko yɛ na ɛno ne koto dwansɛ Rudiger nso ɛne sampanti a kyɛsɛ wɔsi aka ntɛm tim a yɛfɛ ɛyɛ Pachuca yɛfɛ ɛyɛ Gustavo Gabriel na Gustavo ka kyɛ sɛ bɛma wankasa woyɛ ni a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Anto firi nkyɛn fifiri sɛ wei ɛyɛ nsɛm a ɛyɛ Gustavo ɛka kyɛ no na ɛne Ravi sɛ yɛmfa ntotwa sɛ ɛnɛ sɛ wosɛ Geisha aberanteɛ yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Gustavo ɛyɛ no a nkyerɛ sɛ kyɛ sɛ ɛyɛ racism na ɛyɛ mu bie ne hɔ. Enti ɛnɛ sɛ wobɛhwɛ a Gustavo nie ti abɛn na ɔne wɔfiri Brazil ɛna siesie no a wɔn nso tumi afiri hyɛ te saa nkɛm no a ɛno ɔpanin a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Antonio Rudiger ɛno a wɔsi yɛn gya no na wɔn pɔnkye pɔn na wɔn pɔnkye pɔnkye aberanteɛ a yɛfrɛ Gustavo Gabriel sɛ sɛ wɔso wɔyɛ adoe. Wɔyɛ peperi, eti racism eyimu nso tumi akɔ so na ne koko ampa yie paa. Eti ɛnɛ ɛyɛ UEFA anaasɛ FIFA se wɔn kɔ akɔtena ase na wɔn anya mmerɛ na wɔn nso tumi antɔ so do so mu na pepe nso tumi akama. Wei ɛyɛ nkɔmɔ a latest ɛno a efiri pa mete wɔn asɛm nso ntɛm a ɛwɔ ntoma de so mepaato pii pia so na yɛn nkɔni fanteɛ ka totɔ so ɛ na pepe nso tumi akama. Na ɛnɛ tim a yɛfɛ Man City na ɔpanin yɛfɛ Pep Guardiola, wɔsi hɛɛ, what a player! Wɔsi akɔda no a yɛfɛ Tijjani Reijnders, wɔsi ei, na adapie wei ni yɛ soro wei ni yɛsi Kevin De Bruyne ɛɛkɔ, eti akɔda ne su akɔda no adadwo ɛtɛm tim a yɛfɛ Man City na wɔsi wei ɛyɛ better replacement ɛtɛm tim a yɛfɛ ɛyɛ City. Na wɔsi akɔda no firi Tijjani no, na Tijjani deɛ o ɛne deɛ ama sisi ɔmo nfɛ aberanteɛ a yɛfɛ no Kevin De Bruyne biem san sɛ hɛ ate sɛ akɔda no kyɛ pass wɔpiapia pantantan ho tom sɛ yes, ɛde mi kɔ yie paa. Ntɔmpanin a yɛfɛ Pep Guardiola, wɔsi yɛn mfa nto dwa sɛ akɔda no fɛ Tijjani Reijnders no aduro bia nkatɛm kɔda ne bo ɛnyɛ nsa nketewa koraa. Eti wei ɛyɛ nsɛm kakra ɔpanin a fɛn Pep Guardiola wɔn nso adi ba na wɔsi akɔda wei no, wɔsi talent no bɔɔl masa wɔyɛ better sene ɔpanin a yɛfɛ no Kevin De Bruyne. Eti wei ɛyɛ ɛno a after game a ɛtɔ dwa ɛnso ɛ FIFA ɛyɛ Club World Cup no, ɔpanin a yɛfɛ ɛyɛ Pep Guardiola ɛna ɔde nsansɛm ɛtɔ dwa after game no, ɛna mete wɔn asɛm ɛnso ntɛm a ɛwɔ ntoma de so a ɛnya sɛ keta yɛn nkɔ anim ɛ na fa tia ka bia bia so na ɛna maame nkɔ Liverpool team nɛ na mi nkɔ yɛ ntoma akra ɛnso. Na Liverpool fɔ nso kyɛ sɛ ɔmo nso bɔ aberanteɛ bi kyɛ sɛ ɔmo bɔ ɔmo nsam kyia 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 ɔmo hɛɛ kyɛ sɛ yɛnyɛ better replacement o. Na aberanteɛ no a yɛfɛ Jeremy Frimpong no bo wɔsi ɛkɔda no wei kyɛ sɛ Alexander Trent Arnold no yɛn nkae no ɛnɛ sɛ team efe City wɔn bɔ Tijjani abɔ so a yɛsu yɛ bɔ aberanteɛ a yɛfɛ Jeremy Frimpong, wɔn nso ɛrebɔ aba so. Na ɛnɛ Liverpool fɔ se yɛmfa nto dwa sɛ ɛnɛ saa nkɔdawe no wɔne bɔɔl no ankasa de wɔne mpo enti ɛne deɛ ɛne adi a ɛyɛ ntim a ɛfɛ Liverpool team no ɛbɛfrɛ aberanteɛ a yɛfɛ Trent Alexander Arnold san sɛ ɛnɛ left back kora sɛ ɛyɛ right back wɔ kyɛ sɛ wafilling gap no wama bebe nso atumi ɛka wɔn ase ability. Eti oyisu the underlying words, wɔse ability ne tumi, wɔse ability and skills. Eti skills ɛwɔ hɔ ɛna ahoɔden no nso wɔ hɔ. Ɛno yɛ aberanteɛ a yɛfɛ Jeremy Frimpong. Eti wei nso ɛtim a yɛfɛ Liverpool team no ɛna wɔn describe aberanteɛ ɛyɛ better replacement a ɛntɛm aberanteɛ a yɛfɛ Trent Alexander Arnold ɛwɔ team a yɛfɛ Liverpool team no, ɛna mɛgye wɔn asɛm nso ɛtotwa ɛwɔ dwumadi so a ɛnya sɛ kɛtɔ yɛnyɛ nkyɛnse deɛ ɛyɛ latest update ɛna details mo na yɛ ntɛm no mpɛ nso tumi kama mepaato pii wei ma yɛ ho adwuma. Eti yɛn kɔ anim ɛ na fa foforɔ to soma me na yɛ mmɔ pepa pepa. Eti ɛni sisa no sɛnsɛ wei ma yɛ ho adwuma kama na mepɛ nso tumi yɛ kama. Na ɛne sɛdeɛ sɛteɛ ɛne sɛ wotwa mpanteɛ a yɛfrɛ no Trent Alexander Arnold wɔne Jeremy Frimpong a amanfoɔ ahyɛaseɛ amanfoɔ ka mo kakra na sɛ comparison amanfoɔ ahyɛaseɛ sɛ o bɛrima adene deɛ sɛ yɛka in terms of ball deɛ a kyɛ sɛ no doubt about that a wɔn se aberanteɛ fɛ Trent no wɔne far better ɛnsɛ panin a yɛfɛ Jeremy Frimpong. Ntɔm ne saa start yɛ ba a ɛwɔ se ɛma wo ten na mpɛ nso tumi yɛ kama na goals ɛkyɛ sɛ goals a ɛne saa pɛ so kyɛ sɛ ɔmo nso tena pɔ aberanteɛ fɛ Arnold four goals kama mpɛ nso tumi awie pɛ. Na ɛne panin a yɛfɛ Jeremy Frimpong wɔn nso ɛyɛ 14 mpɛ nso tumi yɛ kama na assist during open play. Ɛnɛ sɛ yɛnya assist sɛ bi a defender wɔyɛ take on wɔnyɛ ball wɔpia wɔkɔ n'anim akra na sɛ wɔakoro so ball no panyɛn na obi nso de ti anaasɛ ne nan abɔ ball no, aberanteɛ fɛ Trent Alexander Arnold Wɔn wɔyɛ 7, ɛna aberanteɛ a yɛfrɛ Jeremy Frimpong nso ɛtumi yɛ 12 a ɛnya sɛ ketewa. Big chance created, sɛ yɛn create chances ɛnɛ sɛ defender wɔyɛ take on, wɔpie mu, wɔtra wɔtra center line, wɔdu 18 yɛ box no, ɛtumi bɛ create chance ama goal aba. Yɛsɛ aberanteɛ a yɛfrɛ Trent Alexander Arnold deɛ no ɛyɛ 31, ɛna aberanteɛ a yɛfrɛ Jeremy Frimpong deɛ no ɛnso ɛyɛ 15 ɛnso hɔ. Eti ɛnɛ comparison asaseɛ, aberanteɛ fɛ Trent Alexander Arnold ɛne wɔsi ka dematim a yɛfrɛ Real Madrid, ɛna aberanteɛ fɛ Jeremy ɛyɛ Frimpong nso si akan ɛtuma anim abutim no wɔn ne bɛri pɛsi tanta. Ɛna amanfoɔ hyɛ ase a wɔn nso ɛka wɔn sɛ Jeremy Frimpong na ofitim a yɛfrɛ Bayer Leverkusen ɛna esiesie no wɔpɛ ti amanfoɔ nso hyɛ sɛ ɔmo to mboɔ nso bɔ park so a ɛnya nsɛn kɛtɛkra. Eti wei ɛyɛ nsɛm akra efo pa mɛgye wɔn asɛm nso ɛtotwa ɛwɔ ntoma de so na ɛna nya nsɛn ketewa. Bɛyɛ baako akɔware na ɛnya nsɛn kɛtɛkra na wotim sɛ yes, awaleɛ no mu no anim ekɔ yie pa nso tema no. Eti ma yɛn ti nkama yɛn. Eti opanin a wɔn osi aka ntima tim a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Manchester United Lowski, ɛnɛ mo pe a yɛfɛ Diego Dalot akɔware na wafi no ɛna bia Facebook no so no. Oh, okay. Nelson ketewa o. Okay, ne nsa to bi so. Yes, ne nsa to bi so. Ah, we know yɛ ne girlfriend wa wale no. Yes, yɛ ne girlfriend. Wɔn deɛ sɛ wɔn di ka twem pɛnan kakra. Yes. Ansa na awale no atumi aba so. Oh, okay, ɔyɛ nice. Na bia Facebook no. Ɔyɛ nice, ɔyɛ nice lady. Nice lady paa. Ɔyɛ nice lady paa ne ho fɛ. Nti prayer no ɔyɛ adeɛ deɛ bɔ no onim bɔ deɛ. Oh, ne bɔ. Saa. Oh, ɔyɛ adeɛ. Ah, okay. Ɔyɛ adeɛ paa. Ti wakɔ ware. Oh yes. Ti baby girl. Awale deɛ yɛ. Awale deɛ yɛ. Sɛ wɔn nsa tɔ bi so, ɛyɛ kama. Awale yɛ paa. Ɛyɛ kama paa. Yes. Nti ne mfe mpadeɛ no. Mpadeɛ no. Diego Dalot. Oh, okay. Ah, ne mfe mpadeɛ. Oh, okay. Sisera yɛ official. Onya asen aseɛ. Onya asen aseɛ. Okay, watɔn ne fa ahodie. Yeah. Watɔn fa ahodie ma ɔbaa no. Watɔn ne fa ahodie. Na sɛ atete bɛkɔ so. Edipɛnde ɔbaa no. Edipɛnde ɔbaa no deɛ. Edipɛnde ɔbaa no. Ɛde paa. Yes, yɛ ɔbaako bi wɔ, yɛ obi wɔ mu akɔ a ayɛ mu nsɛm no dɔɔso paa. Yes. Wade ase. Oh yeah, ebi wɔ wura mu a na yɛdi na ahyɛ aseɛ ba, na ebi wɔ nso wura mu a na wahyɛ aseɛ bɔ fam ano no. Yɛmmɔ mpaeɛ na yɛdie no bɔɔl ne bɔɔl no nhyɛ da nkɔ so bebree, nkɔ so bebree nkyɛn kane no. Yɛnkɔ yɛn nim. Eti ɛno nso aberanteɛ a yɛfɛ Diego Dalot ɛna bia Facebook no so a ɛnya Kwame de wo nkɔmɔ no dwa ɛwɔ ntwuma no nso. Ɛti ɛni bi mepata yɛn kɔ anim ɛ na pepe nso ɛtim nyɛ kama. Na ɛno aberanteɛ a yɛfɛ Jude Bellingham, na ɛnɛ Jude Bellingham yi wɔne nua kuma bo ɛnyɛ asa ketewa no a wɔn nyinaa ɛgye man of the match a na wɔn nsa nso ɛhyɛ goal. Na ne nua no yɛfɛ ɛyɛ Job ɛyɛ Bellingham, wɔn si aka ntɛmɔntɛm a yɛfɛ Borussia Dortmund na Dortmund na wɔntwa wie yɛn wɔn kyinkyim a yɛfɛ Sounders ɛmpɔ wɔn yɛ ka 3 yɛ Sounders ɛtɛm wɔn mpɔ wɔn yɛ ka 4 ɛma Sounders ɛte mu 3. Eti aberanteɛ fɛn Job Bellingham ɛte man of the match, ɛsan so hyɛ goal. Na ɛno a aberanteɛ fɛn ɛyɛ Jude Bellingham a wɔn nso si aka ntɛmɔntɛm a yɛfɛ Real Madrid, wɔn nso hyɛ goal, ɛte man of the match. Abusua bi mu ɔdɛ abusua papapa nie, ɛnyɛ asan ketewa koraa. Eti wei yɛ nkama a ɛno nso efiri pa mete wɔn asɛm no ɛnso ɛretotwa ɛwɔ ntwuma no so. Ɛnyɛ asan ketewa, ɔmo sɛ yie papa. Eti sɛwo ɛyɛ Juda wɔne aberanteɛ fɛn Job, ɔmo sɛ wei ɛna ɛkyerɛ sɛ abusua baako na sɛ maame baako papa baako wontumi sɛ abusua nhia ɔmo da. Eti kama a mene wo die ɛwɔ ntwuma no so ɛnso yɛ ti bi mepaato pipia pia so yɛn bɔ ne pepa ɛyɛ pepa no yɛn kɔ anim ɛ na nneɛma ɛnso ɛntim nyɛ kama ɛwɔ hɔ. Na ɛne Lonsky mepaato san buo mi na ɛnkyɛn si fam na ɛne ɔman yɛ a yɛfɛ Uzbekistan. Wɔn aqualify ɛbɔ 2026 World Cup ne bi. Wɔn abuku take. Hwɛ Facebook nsoma mi yɛ. Okay. Wɔn sɛ cars ɛna asala wɔ hɔnom no. Ah, okay, players ne deɛ. Players ne deɛ. Ɔmo qualify de ɔman no kɔ World Cup no. Qualification kɛkɛ, ɔmo pa ɔmo kɔ, ɔmo lose all the three games na group stage. Nti player biara nya car. Yes, nyɛ nkɔda car nso. Hey. The cars na asala ɛwɔ no. Wow. Uzbekistan. Wow.